de sabe dwe ho ne asabe ka ho asem na aboa yen na wa kyerɛkyerɛ yan ma yehu haw ne am mususem esa wo mbiem no ya kane na obi ya aye musuo a enne yenhunu a se obi ya aye musuo ne ade no eni wo ho no ma yesi obi akɔfa ne ba obi afa ne nua obi afa ne wofa ase eye musuo ya mamrem ene ya manimu no eye musuo so befa ne ba eye musuo so befa ne wofa ase e wonsunsun asobɔne bi awo ya braboso broni friend insects Ghana ya mamra no kra no etia se obi fa ne ba na sa akra no onye mfi du nwotwe a ye de ma papa no ne oba no nyina tum se etia mra so befa ne ba na ya mamre mu nso sen na tie ka ne tete no sen na sa ade no etie na etia mra letia na nanom hyehyeye na eyimusuo na hawo bi wo mu se obi ye sa ade na obi afa ne ba ni nua na mpo abusua no mu no hwan emu die hen ofa asie ni metimi wale ofa ba ne timi wale na naba ne timi wale hwan na bia esi we die ofa na odisi wo wale no hwan na ofa na enisi wo wale na yeyi sei ne ho asemtie benko busa na dawroma o ma yihu se die emusubo a ewom die di kan se abusua na emu die hen na obi atwa ne ho kofa enuomo amu no eni bi koda eyemusu na mesa mu akwa babio yeah enyado asem no na mi bisa se obi efa ni nua ne ba ne wofa ase ne wofa ba ni nua ba eyemusuo na eyemusuo a kane no tete no sen ena ne ho asamtie yo me da se pa se wo pe bibia mu fenchem kane tete no wo wofa ba de utimi ware no o maami nua bema o maami nua bema eba so yo o ye bema utimi wale ne baba o ye bema so a o ye oba nso a utimi ware bema nde kane tete no mutimi wale ni utimi ware o wofa ba se wo wofa de se wo wa wofa tene ba utimi ware no enye musuo enti no nyina wa Asante kasa mu se wo wofa ba ye ukunu ana wo yere na enu si nchen ne koye se wo maami nua ba eba wo kofa no a eye musuo kese pa na memre ma wo wofa ba maami na wo bia maami ba kwa wo mema be mi nu ana mi nsa na wa wo ba oba no ne ba be ma etimi wale ni nua be ma no eba ba kwa ne wo fa ne baba na emum se ememi wo maami nu die o moma ntimi wale ma ne debi wo ko fa no a abobusu o ye wunua ba ne mo so ye be ma de a ne ba ye be ye wo fa no ntimi wale no se wo si wa wo ye wo papa nua ba no ne ba no ne papa no firi bi ebusunyam so ena wo fa no a wo ye wo maami nua be ma no ne ba no ne maami firi bi ebusunyam so wo de me chiri na wo fa so ni gina ho se wo bibi a wo fa ono so se me wa wo fa ase wo fa de bia utimi fa ase ti wo fa ase me wo fa ase no wo na me wa wo fa ase na so wa frɛ ne sɛ wo wa me fa enti wo fa ba no de ende imusuo bi ne ho na wo papa nua ba wo se wa ba so utimi ware no na wo maami nua ba maami inu ne ba Okofo no omo de omo free fie ba community sa wo kofa no a wabo musuo ena wo maami ba wa wo no so wo kofa no a wabo musuo e wa wo nua ena wo papa ni nua be ma eba papa nua papa ni nua be ma eba wo kofa no a wabo musuo o ye nua so o ye nua wo papa nua be ma ne ba wo fa no a eye musuo ete se de wo fa maami nua ba eye musuo no sa pepepe e na wo nua ba
wo fa no a wo abomusuo wo fa ase wo fa no a abomusuo ena wo nua bema eba enso wo fa no a abomusuo nso so ye wo ba nso ade esakre mu an wo fa ba no nko an na uti eno de utumi wade no ema ne yi na kane no se obi ye saa de yi a akofa ni nua akofa ne wofa ni nua ba akofa ne ebi kura dret ebi kura maami bi kura tim akwan ma ne ba ne da bitimi si na no de ya ne no so se mema na se bema so fa ne ba de ni nyina omo ya eyemusuo ade ben sunsanso anase kane ne sesi a de ben na ye kane ne sesi se de ma wani tua pa se wunua ba abeni wa fa no yetimi twa awosuo firi kuro no se wa bo musuo kora ana wa fa wunua ba ye pa mu nyina firi kuro no eno ne yesi yetuja ahe ne nsem ma de mo be kona mo on tene kuro no ye do kwa ne enhyi ye da he ya ye trenhyi ya ne amko bia san won say ntwenhyi ne mekuro no ne yesi yetwa na suo won sa mekuro no bi nti saa kane no bia sa susanso bone a na edeba nti yetwa wo masu fi se di musuo be ba beto fie ho eye musuo na de beto fie ho enti si yi musuo ni nyina dodo na ye di odwan ene beye na abusuo ni nyina na ye di adwra ye ho na afi mu no ya kekere mu nkonkomo so nyina na ye di abom na aboso ni nsuo ni niema akese wo ho nyina na ye di aburu mu nua se mu firi kuro no mu nkwa mu mekuro no mu kwere bi mu na yakoja bokwan etwa nsuo no ya wo motiko nti se ye gya ne kwan wie na bi akwatena baabi na omo akọwo omo betima mo ma sa so wo kọwo a ye ma de wo mbeba omo timi ba timi kire mo kwan se kurum hana ni ye kurum ni ne ye de ye nkọ bibi nti ye de ye nkọ ne ya timi nka no kranche wonka e kurum de eno no na ma bire bi wo ho a ye sama bi akọwo baabi amena ba so fi se ebra wo be kire ne bakwan no won tena baabi a no wotie ni bi tumba sa akọ no ni ho sa na ti nti no na ye emusu kase kire se nkora mbakwa akọwo mu no de ye di kene dware mu ne ye pamon ene ye boni ni nti na papa be man so fa ne ba nso kane no sa na ne nyina ate wo fa wo ba eye musu kase na sisi on se na wiase na nyina du ba bia se nipa na doso wosua bi mu nipa kro mutimi ko sia ba bi ebi asi pen a o mo hye aware wi a o mo tena se twem pen o hye aware wi o mo ba fi no bu se o mo fifie ba sa no o mo nimu no o mo nim e ba sa no so enu no wo mo nim ebusua ni gu awade no ye ma wo mo nware e wo amane so a ye beye wo bi afa ne fa nti wo anya amane no dia nhye no so ho musuo wo kwa eye de ne ebusua no beye ye be gu awade no ye nhwe se wo ma amenie wo nua nie ena mo ye nua no makohia baabie ena makohia mu afire mo de awade na ebe fie ambuduru fie a mo ye nuafo oye obi ho kra nso a o mo nimpa ye kan no nti abusuan kra se sa wale o ye mpene ye ntena se nya wale no no mo te ho twempena eno so wonsu so se wonsu wa ankwasa mo kra awade a wo wade se nya akono wa no na wo ba na wo no ni papa ni wunua no ana ase ne wofa no won frɛ no wofa ana won frɛ no papa so nti saa wade ewe se wo akora so wo be wade a eye bonsam na esi waso adwembɔne na esi waso na ade saa ade no se wo bi a na adwene mu ye fan no so wo di firi baabi kwa na ye di beduru fi a ye boso pɛ na wo mu nyina ase afem be ma no kro ba no ho nyina kodo bi oba no so be ma no ho nyina kono bi na ebusua na gu awade ni aya amamra e wo se e be mafini no afiri ho amamre no na pese ni ahwefo hu
amamre no kan ya amamre bia ye beye no ye du dwa na ye twadwa ni egunsa de sakanche ni ye twadwa no odwa no aye betwa no ni mogya no eno ye de fra sebo bayire eto ni etade ye ni ye de afra emekonim na emekonim nchini ni aye ne saa ni ye de aye apete na afi ye de adwura ani shiri ni ye de adwura mu mienu nyina se efia eka mu munnim no kesi munnim ye se de wonim no won tomra nti munnim na nanom mfa nche ampa na nanom de beche na yimo ni da ho na mo se ye de ya na ye be ya no ansa abusuan no be gya mo ho ama mo ade na aba na kura se yentwa dwan mu su no ebi mo beduru o munim mo me enko ho so fast me se na o mo mpae na wo sofo mpae we ya wo bue na wo bo ama yenko ho sofo no won sere ma wo mo we de sofo nsere enye sofo sere ene no ya ma ne ma bi aba chichichire ye ne asofo na no TV so ene na wo mo kan wade nhyehyɛ ye TV so na wo mu bisa se wo ba ne be ma ye di wo mu gina ho no mo se wo wie mu ya di mu edi mu no sofo bi kire se no eni Bible eni Bible se ye nia ne ya ye Bible ni amamre na o atwe bu krata so ja sofo no pro mo kan mo hwe free krata na asore ne hyehyɛ ye wo se ya na ehye ye de ahye Bible no mu kwa na nye Bible enim na Bible mu de enim an se wo se wo kohunu Okofo obabi kura na unimu a kohunu na wofo ne tue ne trade se wo fa oba obranti bi hye oba bi afa oba bi ne se o hye ne no ne da onkohunu na wofo na o musa de a ni trade na wontua ma wo mo nti eye ade a yenim fitete se saa ne ye no na se kawedi machi na ewu mo enka mo nyame mo ami ayi twere no bia ko fa saa ne ma na ma edu bia na nso so aba be kan na be kan ho cancel ne bi kwa asori a awade a wo be wade no ye ma no hwe so nware woduru awade so ne asofo age aboso ehyehyɛ ye be ya ma no no wonya ya no wati wo twempena no nso de obetwen asofo ni za masi wo mpena yesi eno de enye bone de enye bone abusua mpanyisi kwan ne wasa ya ewie wa aboboa no na kwansini apem ehya asefire anamo baako eno nti sima baako na emfantu saafo no fo oma onde wo hupa obi ehupa enso no woye obi ya ka ne maame obi kura no nti ne maame se wanya oba so masi a oye wo nua no di mojafre ya mi ways me ya se no da so wi a wawu ana sima ba akopɛ efutu ade ma wo na afi yen fasa nkomo we mra efutu a me de ma enemu nipa empenye ni mofre nyina nye ne mafo nko na ye obi anyini pa nso no wo ye empanyimfo bebre a wa fa ne ba na wo mi nu samiensa papa enti ade a ye kire ni ye ki enam a wu kire no mfa wo se nkoka se me che na me de we me cha ma wo me nwi bi na wo ye no wo twetwe musuo na de ama wo ho se be ma wo ba wa wo no wanyina wie na abehwe na dagya so kora no eye musuo ma ena wo faase wunua be ma ba wunua ba wo kofa no a eye musuo kora wa nkasa wabrabo ensi wiye da ebiri bi beso wo betena se adwuna wo hunu ade kora ha wo na nso na ya ade kakra wiye a wo koyeye enti de mesra na se ma no soso wanyini awie wo nkwadam de se obi ehunu wo ho wanyini awie no a wakata wo ho asie no de so ma wunua be ma ana wo papa
ana wo fa ekohunu wa adagya so a wa nkasa so no eye musuo ma kese bo mi enu ni nyina yi musuo kese pa emfa ahotoma wudi det se de beni a na ade ketuo bi wo ho ne ha obi wo a ebi kura oba wasisu bi e ma wo ngo wunye sika kwafom hena eno nko ebe ha ene ko ba no saa so na hu se ye saa de na wunua no wodo pa entana mu da ena wankasa se pie so a animguase pa so mpa so da de nkura bi wo ahafoma mu ho ene ye nka ne efre ho fa ba wade o wade ne ba fa ba wade ntine ye ya ne faade ntimi nko ka fa ba wade no bi ji faade no sa asiye no fa ba wade sa ntino ene wu ntimi nka ne ya ne faade enti sa ade no enye eya amamosem kura ebe ka wobusua ni nyina be me busua ni nyina ye basa na didimbone so de to abusua no obia trense ifi we mu di say you bia so mesi fa na ba ifi na papa so mesi no ne ba na nu ho hu se wo empasa etiafo bi e de asem bi ba FM am say emrante ye hene mo ha ma me ne say ne baba enu onua baba ma wo mu faye ho wo mu ya enti kurom ho kura ye fere wo mu fie say China house say China for ne ye see ware ye ho enti ye fere ho China house enti saa de ne de eba edi fi kan abusua ni nyina nyame amo ma wo fie ho kura ya wade ho be de obi kura be wale ka se o fie mu de Okofo ni nua be ma Okofo na ne papa kura be sai China sanity abusua eyi musuo pa ye hwe ni yi musuo se onipa se de bronika insects no nipa hu se wo ye hu nipa ye oboja abusua ehia ne die so twa ho kofa bia aboa de kura emo na kura mo nyesa bi nyesa dimpanyi se aponche se onfo beyire ni agina yefre nenso se no papa yire no aye ne papa yire nti se de yamo hu se ukofa uboja e musukese na wonsunsun aso se waye bi se de ya na medika mekan se waye bi a obetimi apɛ ho akire na musuo a wasi yi free ho no ma hoto no ho ato na wonya bi nso na se wonua ba bi ho ya ofe na wonya ne ho akɔ no a yi free utirim kura na etan e musukese a eni nipa emfra eni nipa kura emfra me ye mmoa na emmoa na me ye omo na nko ne wo mu no se oma afro omo ho a uma omo wa anhwe na se bi furu bi a na oma ba adado a ebi kura wo akura omo nyina atimi mu se emmoa mpomu no emmoa no bebre preku sente na adanko se bo ho wo bebre na no mani nyina wu bekom na ni nua ye ne wo no ne furu no emmoa no kura so atisa me ye emmoa no bebre ohonoma owo omo a na yeyi o makogu baabi ni akwafa abusua foforo mu beema na makoto saa wo ba ma no se de be ya emmoa no bebre kiri saa de mojafra no mudi mojafra emmoa no nyeyi obeye ye kura bo se adanko obetima nya afi hu na otise kotro mu kituwa bi nti mmoa mpo ebi kiri nna nti se ye nipa eno nti na NYANSAPO so amo hu se saa wade no okoye bia eye musuo abusua se mahofade se re makan ye asante ye hofade ye wode ada ye hotaye no ye wode ifra ana ada ni bra ba no eno se wode ifra eno nti hu se me fra me kente ya me fra achamfoi na se wo hu se na Pomaa so afia ne kuntunkure a na che se ono wo fra ni bra de no ana me so ya hotade no bi ada ye bi ade ana se ye shefa bi eno so wei ene ahofade a ifra ne de kwase se koso a ne hwe NYANSAPO TV na wo hwe no na wo hye se de be obi so benya bi ahwe